afini ba na twam wi a anya agudie o aha de onse asua de ne educate ye ho ye entertain ye ho ne ye bia ye ho ani amwo hu asam na agina ho no de te sarafu bia wo de dru ewom anwumre nkoma me ne ubedi no hwe sopa na tie me ye na fu ani tototo nchanchan na hwe na ehuru se asam a me tie me ne wo ka no anya agudie na eya asam a ekoso e na esi a ebi piepie ni so amwo hu saa ne tie Papa bia ni pabonefo abo me ka ni biem senka nkofo bia mu gina side bi wa asem bia esi wo wiase ho bone ni musuo ni esan ni brichie emmo wo mu no ye da nyankopa ase na echa asore panyi cha akodofo susunsun twa bia mpo asore wo mo na da ne adane bo Hey. Adani Bobby sisi bebre kura nipa bi adwene enko so na nyame de oye na dwuma yesu awanya boni da no hwese de nipa kan ne ho nsem ade anu betumi atene me say ade anu betumi atene wow pastor baso like na shema afufro ya bo mpa ya ne asa se da bia ye no o twedi ampo nyankopon ye de no nyam nyina ma oni de ewura yan sida ni akadai de waya ma ye dosso ye salutu ai frise de waye e wo ya brabom no e bro ya adwene enti ase so na ye kra de nke ne ho ameni mabusuafo ya we hwe anwumre ye wo hai abusuafo a bi hwe o TikTok, Facebook, YouTube ki anyway ebe sika ho den kofo kiretumi de me wo nke ni bi na nso rado boy ho ban na wa hwe yen so ahwe ye difri ni efie ba so ama ye nkunim difo da so te a wa ye bi ama yen wo do ye dodo ye peda odi kira pa mu kasa wo nko ani nyame wiase nyina awura ya da wase ye tun safro se betena wadwam ma nkonkon tumi ni nya adwuma wa ha obi mfa ne ho nto so ma nanim mu aseda ye ni da so awura adaroma tena wadwam ka honhum nyina chafom bi obesori atumi bi afa ba bi a gisha na ase omo nsakire omo adwena still ombe ye no wa ma na bo akọ omo so na se de betoto omo na toto omo ama omo akopom ba bi atena ya da wase so aye ne sama yen papa ya da wase abusuafo kwan ni mu ada ho ye koyanim ya koyanim ten nzamu twago abusuafo ansa ne ye koyanim no Diana ye da from ye hwemu hunu no sometimes dumre bi na as opese kana bebuo mu kira although e bi anipa bi no ho mo ntiase but me pass information a ya na me dwene e bi anipa ba ku bi a information ni du ne ho a ono de obeso mu okwampa so na wate ase madaroma yenya ensabi ba ye nyame adom nyame kekan yakoma ebi sha ase ma ebi so betoatoa so anya edigina hai anya me pi bi akokoso anya ni nyina na durumre bi a etumi eka ho asem na nwumre de me kan kire woni se ensamo ekoso nyina ne nne de ye hu se ekoso yi ba bi a wugina bi ampa chaw ye hwe ye nsam a ye kan eyie ahu ze de titie no because enipa bi wo ha wo ma na anwene nsusu se side fuo bi onipa bi a wo mo koma no ebenya mpanyimfuo bi ne animdifuo bi akora no atoto niema ama adurumre bi ama mra aya adwuma e wo nkofo bi abrabom sawate ate ti basa no a na kire se enipa bi nso a enko akoda na bi a ohun so obi aka bibi ogu na nigu so no wo mo so asore na kire se ono so ebe sore na wa hwehwe niamam na ono so amena ni abre enti bo akodurumre bi na akoye usiwa mesiu wahu saade no nti efri saa break obia no ya ejina side bi a yenso ye kasa edi favor eye mama Akosua Serwaa ne abusua no madaroma anya ado
moma yenhwe yensem ka eye false accusations their term and na be atete sa especially ya yeti kroimu na chese tumi aboaye won se ye wo amane bi wo bi pese wonya se bia wote ho na wo ye wadwuma na enema bi wa waka na obi si kwan bia so no asam na wo ka bi na nti e na opese odo famra kwan no a and de be ye a time obi ahun se we de ni nyina so no emu oha enyina so kra ye gina so e de wakomra no no ana ya tete wo no obi ya be hu se mu oha na emom kakra me kan se mu ye ma atamfo nya nyina so emu oduro na wo mo so emfa nsore so but we de sa pati asema nka ne bone kra ni ye die mu ntia mpacha wotemase a ma me hunu se adewe amaka ne tira bi no wate ase so wahu sa mo me ma ye ho kwan e ma atamfo nya nyina so na wo mo eso nkasa ne ene ma me bia sori a ye nso mo ho nkofo ho ntia so ye sori wahu se de sitie enti so obi ebe sori kra na odi bibia brewa na obi akase obi a efa krata obekase we dey sem emu ha asem ya nipa kan ya ni abra we dey lo ya kra betu for say we dey muntwa so we dey sa de no ye mma wo mu nyina so a emu odum pacho nyame nhira mo pa se motemase medamase ye ko ye nim na afi bibia aye kama de aka hu biem abusuafo enkofo bi ye mre eniema bi mre bi enkofo bi ayeye eniema bi mre bi wo ho anu mabeka ye jiska akochi wei ye jiska akochi eba sa no a na ma akoye ne ho sa setan na se omo ade na no omo ye na asemu oha ye maame ade na wo ye ne level no eye hanimdifo na omo ye ade o se de sitie no etra maame ne kra ho den enti se ye wo bi a yesusu se bia nipa no waka bibi na ono so de okan ye amoa mumma ye nkomodie na kese nyina nkogina so se we na ye next ye nkoti we ahusa de ye nkofa krata nkoma we mumma ye de no like yenyi ye ni free sa ade no ne yenyan management team no ene committee no a wo mototo amoniema no minim se oti dem pesa me na se a now de omo anya omadwuma omo investigators were from enron some kan nyema bi kireo enti nyema bi wo ekoso na ankoye se asa nipa kuo bi na tena TikTok so bo posa nipa we ye nkoye ni se ni aye ni se ade ne so nye obi a no atena TikTok so abopo management no a na maame no wo mo ye omadwuma ehwe ne wo so mo ye de boa the case a wo ho sese e wo kroimu enti mo ma ye nkomodie no nkoye sa se we ye next hwan ni ye nkofa we na akoye se omo enkofo bi de emre bi na ase omo bo potinchina yenkoti we no ase bia na yese ye ahu se ye de no so nya sa level no enye kan no omo de ye eye management mo ma ho den ne bro mama Akosua Serwaa enemy ni umi ye bi so na ye de achitai ne support eboa ama bibia omo tumi aye enti we de eye adesrede na mesre se yenya ne saa ne ma ye de ne munyam ahu se de sitie no ne die emrem na nkoye se nkofo bi abopo wo TikTok so enti ne de letter akomo obi dabi eba saa ne mu aye ha ade no so enti saa yes omo management na wo ka omo ade bia nipa bia wo ka sa aduru su bia omo ahead of yen omo aye omo adwuma no a ko omo nim no ma start ne na binti yenya ide aka ne ma wo mo na yeso yemfa mpai bonta ye chi ne esika ne mpai bon ne moa ne ho den ne data ne support na ya yeguso aye ne nchirechire mu ye chire ye test ye support yemfa ho ni nyina ho enti enya achiche ni siu nya ma bi achira kese aye ba no wo de mu ma ye nkogina so nkanka se yemfa ba hu na akoye sa ase tan bi de ne so enimdifo bi ye omadwuma pacho se we ma offend obi a mu ye okay enya ne boni mu ase wate ase nyame enhira mo pa mo ma yenya ne sa na ni di emra ho mo de mo yenya di ni enhwa de kokokoko nse no me ye ebebi ebu mfatu bi kire o nti level na ekon we kra yanketo ma yesa flight betuo na
ahu sa de no ne nketo mu kra nie pagya ni mu a nyakra pagya nwie yo fe na ase pagya ni mu ti mu de mu me enfo emwa ne support ntina akire mu me yembobo individuals bi di na ye nyina ye platform so we say them tie ni and discuss wo mo te say de ase time bi na na de wo ka na eme yakofa obi debi o mo de nyuma ni nyina agu akwam ni enya di de wo say discuss ho ni a discuss na nyame a okone kon ono agusu a okone kon ona menu mi so nyankopon enhira mo ankasa ewa dwumaden a maye awusiafo me pa chaw like na shema afoforo na afi yenko yanim na bibia enye kama enu ameka asem bi kira wo se sawo no obi kokon a ya ma asase ne niam bi ekoso huhuna ise ya hubia enkofo akon asase no wo mo ta hwe din animu a ita hu se wo ma dinkunim wo mo na hwe di animu no enta nwie sa e wo wiase aha nti sometimes more that experience no ono obi kwa akon no hu sa asase no asa bibia obi na adi nkunim bibia obi na adi nkunim nanso onim sa asem bi ne nukura bi hye baabi a MPA ya oni akwa relax kra because onim sa sa na bewie se de esi asase no obi di nkunya sa na bewie yi keke ahun se de esitie no aha nti muma yenya abotre pa madaroma de ye be hwehwe mu akwa hunu bi e wosa wotie bia ni die kwan so ye de beba na wate na wo hu se de niema no esi etie e wo fom nyame adom so obi gidie so obi nyinie enya ho ne ye hwe ye de ye kun ye ja ma nyame ba bi aduri kra ne de e koya wo hu se niema siu ni ade kwaso yi ye nyame o abusuafo ye nyame ene wo nyame ne wo fi se durumra bi seka maami nkoan wanya na asema amanyame ena ja oja amanyame nti manyame kan wakoma ma be support no oja amanyame nti ama mpanyimfo bi so aka omakoma oja amanyame nti ama omanya ye de nkrata ama no wom oni ne kunu aware ntam aka na ko wom ahunu se e wo so mo di na chibua no a nyame na be yesa pa cho hwan enti maami ne kunu oja amanyame no a opedare ni se me ni obia nyame koma me no de eye nyame na wo so otisim ode beba de wo se nyame fo mo so mo di sika beboa ode beboa de wo se nyame fo mo so mo kasa boa on be kasa boa de wo se nyame fo mo so ebo mo ye adwumaden ke kampanyimfo anim di fo bia koma mo so boa no eno ana nyame ye enti nyame ye na adwuma ya ha ya hu bebre ye gya ni nyina ma nyame no a minu mi enu nyina afre no na mama Akosua Serwaa share ne dem sa sma atumi die mi hunu bi da aka me ni mi nyame awurade bram no nyame na static kai akoma na woguso keka akoma ama animdifo bia ben ma me omahu se da bi de nipa de nanimu aye no e wo se ade bi ho a e bo ho ban na nkofo ekomra no ko kirekirim de nti a wo mo ekeka nsem bi etete sa enti nyame adwuma na na wo ye eno anu wo ye ma me de ni de nyina aye mpaebo eno wo hye dem sufre nyame se awurade nkasa de ekoso yi enya na ho den eye nyame ena akeka animdifo abomu eboa e wo sa bra eti sei mu ti wo sonso wa ye adwuma me dofo pa wakatua papa bi e free soro eba no you have no idea ye koyanim Abena boy or queen, you are looking very beautiful really. I mean, sure of a dofa. I was a fonty, yanko, nafe, yan church and seminum emfa, emamo. I was a four. Any papi that so frame besame, Mama Akosua Serwaa appeal no, a home answer. Answer na ye ransom in patch. Oh, Mama Akosua Serwaa appeal no. Ni bie kwan so ne ahobrase kwan so. En hihye ye guna akwam, bibia da na akwam. Emre bi na mbeka kire wo se, wo mo kokwaje notice of appeal so mo the grounds of appeal no e bi ka ho no the catch was within 21 days no e was so mo de ko na wo ma serve enkofo other side ne so no mo so ahwem 21 days na maka catch was kun ya ye kun ya dru ba bi a aye ne ho tactical kakra what I say e was so play tactics a eye papa na etumi aboa amade o hwe no onsa aka on say court no break enti e woni ma bi wo ho a any case bi wo ho a wo betumi e de akode nanso
ni ho adwuma ye no age se ye twen e ma omo e free break no e de eba enti empanyimfo management a lawyer fo nimdifo etena ase no wo mo nimdi omo ye nyese omo twam ana wonte ho hwe ni ho da bibia ye kama ena enye Ghana fo nko ampo enti mesremo entete baby ye gina die ema bibi mboda okra wonte se ma beka ho asam ana obi ka ho asam me ka obi a ono so gina ye sade munim no owo side mama Akosua Serwaa side ne abusua no mechirechire mu ma wonte ya ema ne ntete onya ne boni mu a bibi e kosese bia ye ne yiem enti ena e koso nti wadaroma yenye ho abotre na yenye ne boko nkakra bibia kwa awie a obete de mpese ohu ne se process no e koso early process no e koso aha early no kra de wonim se nanka lawyer William Kusi ene a lawyer for no ko mbetumi ahwe na early mpodie omukọ breaker enka akodi judge foforo nsam nanka omo ahwe nanka e koso na maka chiro se baby aye gina yi bibi omu ye bia ye ye mu ani ye mu nti pa no ni ye mu nti efa ele case foforo de e bia menim na emum ele no any appeal no de baby aye gina yi de wo behu ses bia eye ni ye mu a mama Akosua Serwaa en na lawyer fo e wa ahoden ewom enti na asisa dia aka bi de e ya de foforo bi na ye ade bi na ni peple de ande nim na emum we ni mienu a no so da yakoma so a ya bre ho ano pacho ho de ewom eno no timi pacho kama koma to ye ma bibia antetew ni die ni ahobrase kwan mu enema eda na akwan so kama enche bibia be pie ama eni wanyina ehunu bi sere bia be nsa obre no enye kwada o medofo obre enye kwada o waya die wate da bia mekasa e bia wonti ase akaka kra bi wo beti ase kama fo e na o se wanya asam na nipa be ka bia ma wo e na pa enti maya de nyankopon enhira mo abusuafo baby aye dru ni baby aye gina sesi e na nipa bia dwen ye omo se mama Akosua Serwaa no aye sori abechi agu ni so na da drum be wu ye kan se bebrebe kire se maame no kra no ono opanyini ni awade ye gu nanimu ase a ye di natam fridba papa ni wu ye e besi sa abre emu atwetwe ani buhuro ani ade no me pacho wada Roma na ya adwini mu no aja sami no mi enu de enyina nim so maame no ni kamafo ni awrade na ye nim se emu nsunsanso bi a e wo se eba ne niema bi a wo se to nkofo bi ani niema bi a wo se sisie no na nipa nim se wa kire pa o na nipa nim se mutwe pa o beta busuafo nyame de se ani hu ohu se papa ya wo sori ni hu ohu papa nyankopon ni hu ohu papa abusuafo me no kasa sesi ya ye gina hoyi eniema wo hu se esi physical ni nyina no maka kire wo se enye kwa enko ana ekoso enkakra asabia ho odin ane ehu segina baabi no e shift free ho kanu kra pa kire wo asabia ho odin a ni anim se ewo fa bi ana ho odin bi gina no e shift free ho because nature na shase awura mu ntam na wura wo wura mu no eye sia ewo se maame na fa na Akosua Serwaa no yewo eniema bi akamfo gidiem no obi wu na semo ya ensaman ni ntumi nsore yesesaman na da ene ho ahwani ontumi nsore so obi wo sa gidie no so obi ni sa gidie no abusuafo me kan kire wanwumrei se dia wo sa gidie no dia oni sa gidie no e wono anasem na opanyi na friend Charles Kodofo so no de na ni abredenden dia wo sore edi ne yira Akosua Serwaa achi enkofo a udi natam edi betu wiase so oni ni kuru oni ne yire ni jaaye awrade nyankopon ibi bo sa oni ne yire ni jaaye no busasa die enti na prekope sa aware no eho nsam no ana sese ye gina mu sese ewo ensam yimu
ɔne mama Akosua Serwaa wareɛ no ɛho nsɛm ɛne abɛgyina mu yɛtwa baeɛ na afitwa mu no aha ne asa abɛgyina aha nso deɛ de hyɛ adeɛ n'ase yɛ fast na te nneɛma ase kre nneɛma bebree ha yɛ kɔba anya bibia na yɛtimi ka ne pempe ba di machi na yɛ fast te nneɛma ase wobɛhu sɛ deɛ nneɛma ne si ɛkɔ baabi a yɛgyina sɛsie yi yɛabɛduru sɛsie wɔ ha yi ɛyɛ ha ne yɛde hyɛ aseɛ dan number 1 year ni twa mu no aha yɛ aso nsɛm ɛna ahyɛ aseɛ pagya asam na mama Akosua Serwaa ka kyerɛ na ɔde kɔ court no ne ɛso ɔnya yire na ɔde kɔ court no sansam ya na 1 year yachi yedi 1 year yiwie yi ensam na mu asa fa kwan bi so asa ma no homne so ama esasi nkofo ese ko record dem what niam ase a obeti niam ase too much so we are fast pa na at niam ase a de ekoso yi obeti ase ntam kra opani Charles kodofo so wona ayo papa no onai ni sunsum nyirai ai na eduase dumre bia ebre nipa nyina atwen se wo se BBC no nya sa abre na BBC ebre no etwen woni bremu yes entina maame na so de call court se krata e wo menimi kuruntam ya wari under ordinance sa krata no enti me nko na yire court declare me ya twea ma afia twam papa ni wi na afia tia ye di wie no asam a ye di kan di ra court no eye ne krata awari da woni ne yire ntam ana oni ne kuru ntam ye ka sentence how de call court ene nkofo koyi wo ma no me fast ana nkofo koyi wo ma no enti sansem we ya sha ase from day one ameka kire wo say mummi anya abotre ne nka akomanto yeyam na de ye ni akire nkakra mfe mpa ebo ne ahode ni akira na de ekọ no edididi so anu akwa anu abetwa ne ho asaba besie pacho ni pasese a ni di wo ma o masiu no se ma wura mfi se okodi adanse e ma oba ba ko so oyere se mo ya we aha se enei opanyini no a mama Akosua Serwaa siu no so watena TV so se ne certificate e ye fake ni ade no sa certificate ni aware kro ya ehu no mde call court sa certificate na no eni aware kro na ho enene that room ba fiati no opanyini no maame ne so ede ne court mi wi aka kira wo se no kwasam ni nyame anim ni opanyi Charles kodofo su no ni sunsum enai na sa na afia asoyi enkofo bia dwom se na afia so enti saa no enya saa eniema bia ekoso bia fa wadwene kwa akire na hade ekoso no na ti niema ase ema ho ebasa wompre wo ho kra ubenya abotre ye ade ama ho kopim se ne yira Akosua Serwaa asam a maame ne eka ene na komaso ade eda na komaso ebeye saa ewo atiasefo asase so opanyi kwadwofo su wasore a wo prinkunimdie ade ama ne yire frisa setna wonim so no oba bia tena over 40 years no saa setna no ena ni wuachi oba akro no ye twa na dapa anopa awie anwumre entimi se dia me ka no sawade o sa me boa no mabɔ misrem na me ka abusa se edi anti ana asama maame ne de call court emra ne kuru wu ye efa krata o se na wo one ne kuru entam eye ordinance aware no eye dan na nipa okodina court ho di adanse no afini so ye no that room ba afia so sa nipa ne ye ka de court se sa krata akora ne aware kro ho no o ba kire bibim e wa aware no wa unsa de ne mani si kono enti de niam ani kono de eya abotre nko a obi anyina ye tira me di kan e de srade atu da se obi a ba bia wugina bia no so obi amre ne kasa asemfa ho se kasa mo Akosua Serwaa anasa busua no o de false accusations any bia atodidia bi ni ade no yemre na sekra na nature sha na se ye na dwuma opanyi kwadofo subon paye
na nyame ma hu ne honhom ne kra aha obi wu a nyame ma hu ne honhom na abehu sori a wasori agina ene nkodan a wobeko yes na ya wo hu enya kwa e ka kira no krem die akwasu nei me se nya kwa da bibia ni ho asiwi ase ya kwa asamla nipa ne kan dadaada no enka sabre na papa na finso ye no na nka obi abetu ya take action prekope papa na finso ye no da na ahoden bia be decide bi awon sam ne ho da ya busasa question no papa ni wu ya na afi no aba dai ana prekopa asa ahoden bi abe decide bi na ade no ntima yewura court room de dikan no sa ade na na de opanyi ba ko okodi adanse no ekowura court ya ka kira musa sa ada drum ba wu achi nsensem we menya susaya menya prophetess yenya obi a ade nanso media adwuma ye de achi nkakra ne ma bi wo ha etuma ye hu se de sitie ko ye hiehyia bi etimi ka kira sa asem we ne spirituality ewom no eso chain physical aspect no enti nkunim bi ebenya wo physical life no ejina spiritual ne so me ka asem we dadaada eni se no obi kura kanda no abeka se o ewraba yi de obi kan no obi ankanda early stages no ma me ne kwa court no before early stages ena me kan ye se asam na sense ya di media adwuma achia stories ababa yensam ti ya be hu se ensam bebre ho anya physical nko anya de ka ensam ne bi wo ho anti asam ne bana wo ani mienu atum se we no sa case we die ne spirituality ewom no aso sen physical no enti yes spiritual no sa mesi physical na asumdua ne nkunimdie no ama obi akoma nto ne yam na ampani ampan kakran ye kobu ena ye gina hayi hwe baabi a ade bi efa papa ni wo na 1 year aba no na ayi bala konfo nyina nkanchi biase mu niema nyina ma obi anya de obeyese ati wiase no obi wo sika wotumi wotumi yare da kuru wudi a me ka kira wo se emfa oni tumi obi kuta emfa oni sika obi wo emfa oni ahode obi wo nature nyankopon sunsun bi sori se ye adwuma masa no enka hwe enka hwe adi atumi ni sunsun na nkofo nkuta eni sika ni dibre a petu preko papan na bibiasi e kira wo se asem nyasi na onya hu se sunsun e wo asem ni mu eso se honam a da na hwa ni ye na gina ye wunya gina ye a wompa ebo no ntoto ye bia nipa afam na waye ebi na maame ne ye no wa na de wo so de kokot no de akọ nipa afam waye na afam de sunsum mu asam no sempia physical ya obi ante ne ho ase enne adrumu enne akoi dadru ba sunsum wa sore enti do obi adwe ye ne se mi watumi bi mi wabambo bi ma ya bibi pre na wo na cha sha se ya adwuma de ade no aye omam bi ka akọ ye no wo watumi ni sunsum ani ska chen wo de wo chire bi enkosi aga ene na ejina mu na ni abre den shadawu adam na asam ami kan achira wi wonso kwa wura adam mu bi na unyankopɔ na agini di afre no na hunu niam bi na bre usunsun ase maami Akosua Serwaa nkunimdie no obi antumi nya ho hwe esi wo sunsun mu eno na wo se pia ni so and eba ni kru ho mta na chi enti mu amusore ya mudi odo ne ani ji akasa abo maame no woni madwuma amaye mama okra bi akoma to ne yam because of munti na ne braso so okeka ne ho eba sa anya na mbeka akira obi ya betumi anya ne de sai wakatua papa sai wakatua bone enti sai sia de ogina no ogina ye ko fo be sase asoso adaye ko fo be sase ama bibrim ni pata bibiri abobo omo atoto wo mo so obi pa benya gidie wo mu no afraw na otwabo maami Akosua Serwaa no abeka de wote woni widiem na da bia na yade nipa na ya bubu agudam ana store kwachi wo bi o sometimes wonam ho me yare me ntia ko wonko wonim se asa okra firi ho me ka kire mo me ka no kra kire ho me ndada
Achiram hima akwennie de nyame ahyira no. They can't be said sitia. Ebi mada ye so ebe hunu no mo ye be ye kyerɛw. Ebi ti wa na em hihye ne brimbrimbo ebo. Ebi agina sese ai. Sani pa bi nya nokore anya akukuduro abekyerɛw de omo famu a ontumi nkyerɛ de onamu enso onye okay. Na buka so panyi kwajo fosu no be sa. Dabi. Mi yare me ntiapo ene aduru mu yi. Obibia. Akukuduro amunya owiase. Na mutumi nya akukuduro na obi ni kunu abobra. Na manhu be ma ne da. Nipa ni bi o ha be ma ne kwa wantena no ne kasa da. Na be ma ni wuwie ya mumu na musi wiase nyina ma be kyere se. Ye jai maame no na ya anware no no na aware bia ni ho no. Mu na munim no, munim de kyere. Obi wu na chi asam agudie na kwaso. Munim de maye mo ho. For sometimes we sra ho ya na baby wo ha me bewura na me mpese ase me wura ho ansa na me de ayesere ase what to break no. Bibi bo bronya bibi bo bronya. Me kachira mu se maame ne kon no me nu mienu na nyame aka yakoma a ye kasa na ye sanso test ye de esika ya ho den ye do mo kire ne do no nyame de aba ye ye kire ne do keke na adwuma ne de enya nipa adwuma nyame na wo ne time nature na wo time obe select kwan ya obe foso ama maame no ne nsa aka de orehwe enti de ye bia ya ye afam de na nso nature ne nyame di maame ne nkunim de ba maame no ni su bia asofom ni su bia wasu na wuwu ni adanse da opani kwadofo so ameka nkyira wo daso agya ne yire na wutumi gina ne so bedi maame na tem so pa no egu na ni mu ase ama maame du krom ha nimguase akase a ehia maame so opani kwadofo so no na ka kire wo na wawu ni adanse bia eya kabidi hu ni adapa atwa ene animguase na mo se maame de tenetene nyina to ne so egu maame na ni mu ase a mesra mo ni kuna sore ebi na bia sha ase asoso adaye no wontene ma ase kwen baka aya no ya tena se a ni ahwe no kwen hwanie na we akra na asa panyini na ni ticket wa bi na hwani ni abụba apa chinchim empanyimfo be kasa na yeti a aduane sisi ho akere na de ndie na abrempon ginagina ho na nso David kun Goliath mo beje adi no nipa beje adi enu awo nipa beje adi enu awo ken nipa beje adi enu awo kajota tan ha na bi ba ni fi area ho kojoto ye kan sama en shada hu anu mfu afuo na awuraba mu akatwi akese aka na ya chinchi na hu bi abusiafo ya chinchi mu yi ni atinkinkiti ya mu hu de ye static obi odi ya chifri wa hyase besine odi etena se ne ba bia bia ye nsam free ni de na ekeka free no Koyachi kwakwara programs no na hwesa de na neme titie from day one. And sometimes ya ankasa bi kura no a yetete woyi ebi ti se bia wa wo hwa mi edum na bi a chede bi kura wo mu a kura wonim wo kura wonyi wo ni na nso so ma ho kwan ko anyame na de wo ye ebesi kura na ya onwanwa saa na nyame tie enti ye mu nipa bi atra e wa de a oye
say baby ayadri ayaka me catch them baby ayadri ayaka aha no de ayesa da bia na me catch us say kwan no edania edaho sasa adane ne yamu a adane kosa bi na edania ne dani mu no ba cho ensesa nkọ na chi o ya ansam na bi me kan say de ye bia ye nya ne yie na ye nipa ye hu de wo se ye me dofo a wo hwe me entimi me ye perfect na bi wo so nya perfect from so wo ye ho Adam nana nanso ajadumra bia ne akrakra ye ho kakra nka kira wo se ebedumra bi wan hra ma me na efe na kokya Serwaa no ekwan a obefa so anya akopa na chew no ebaya den unya sa akwanya no ufa he ko anya ono nko a wona ne ho ti chew pa na nko ne ho straight biem pacho anu mu ne agina yo Sena last 2 weeks last me de kan sam na akwan ni mu da ho ma wo a e wo maame ni nchen a se sie de se obenya maame no se bia akopo na chewa na ne kokasa no enye onu so na be si oda be na abetire nka management ni board na ya adwuma yi koja mamrofo ni why be koja mamrofo no ahun obrofo yesai ka race contemporary and the people sa me na na ba ko sam beto me ba ni wawu na yesi na yesam nya asem ketwa me na na ba ko na yesam nya brofo sam na brofo iso aye krase brofo ahun guy yesi form 4 no ma no munima de no ne brofo yo mka bubum to ni brofo kase mienu ba ko ani ejai kan no abobro so no de abehye na krase fo am hopo eno okonya asam de ne ko go court ene eso panyini wo beka twi anasa brofo uti akrase ka brofo akese say ya no krase anya no kra ene krase fo atwa no hwahia ene ya na hwan the prelims of the people the any kwase wo kakra wo kame wo fai ogodu go so court wo beka brofo na atwi wo se meka brofo ni asim na ba akwo na ni wo brofo aka na kra na so no wo ba beka no court ha wo ye sure betumi aka akire wo se han ya dirigina da kam se ne akira wo nsemu ai the first no so ntesa ne after start ya yesi judge ni mana yiso onka na asem after de and the people chere nipa na egu court ho no e na o address wo mo se obeka na asem ye frɛ no say na and the people no so tie kra na se no and the people kwam na kra chere ye frɛ no kwam na kra ni maami free aya adwoa abaga so court be chere ni nsem the people kwam na kra ajo fo go so and punching emreche dia sanson wa mu guguo mu a and you combine them and you subtract say hey court ha awurade nyankopon esi wa go so court records ne da ho me na ko yes a de ko gu bani wase what the under prophet obi a no na fe dia waso to so address ni pa na egu na wie so obeka wasem to aso na kire wasem fed the and the popro affairs obi a ahoro so the popro sa want me ankyere na asem bia hute ne ese kokokokokoko cheche wunso ni mutwi na ya nko me westi atade and the popro as agro ne edi mutete akurase a obrofo ba ko mienu e so wawie enti atu ni din and the people kwam na kra udu bo so ni afme mpatam ha obi a ni no and the people kwam na kra do focus na echi adua sanso wo muguguom na subtract na yi bifrim adechin multiplication omo yesai irade na na yakumi nipa ni wase o na de wakumi ni wase o mina na kwa na kra ebusiafo yenko yanim ana mo se tori sabi de meka mo se tori mbe won na makofa dance na be kire ho na afi tori ana mo se tori na meka me na asam na tori etu ko dru go so court na kan the people kwam na kradwo fo go so na akọ na ye ka kire o say be si ya o de na be ka kire me wo de wo hu tetefo ga fo no wo hu o twini pimpinis no ba na asam den no ha uza fo yanko yanim enti
no kwasema wo ni say baby adri na so kopachaw na me Akosua say we so behu na den ti wo brofo ye say de ko kireche ma kire je ma consultant wo brofo ye say kwakwanda popo kwa na kra brofo bi amfa say pa de brofo na abeka ko kireche ma kire je ma mfo yi o ba ni dai this year problem man ko to shele hwan ko to shele hwan because he don't would drink enti this how can brofo say be anko don betumi ate ase ti ya na abeya ti no kura na e betena ha na e ka kira ni pa di atemfra no pa ko se anwumra ni pa di atemfra no pa ko se anwumra ahu ni se bia ye hu binti bio ye focus ahu se de titie no yesu ye ni pasa na ni bisi ani so ansa ni nyina akwa ba be sisi enti anamontuo bi wo ha nura na nka wo benya access wo maame ne nchen ena maame ne ho biem ti wontumi nko ho anu nko ampa ne chawo enya ne pe na ye say ko ato asem bi akoso ho anu nko ne pe dia sanka wonu say maame de eja dia manyame enti abusuafo asamba na ye ka nukura ni nyame animie ema nipa hu nyi wahin bebrebe o na ye de yeboso kasa nipa be ye odiodom wa china wuhwe nipa na hu no nipa ko ba ku mienu no obi abre no obi atiada hu bi achiachia bi enti nya agro na ekoso sesi ai medofo a wo hwe me ba bi a wugina e won nsam yi ho die nyame de dom wo ene die nyame select kan wakoma ma obegina ye no wa nyina ba bi bone da nyame ngu ani mu aseda ebrani ni aso me ka kira wo sometimes I wish nkansah bi o ha enka abena wie a wosanka mitumi de bi ba ma wo nyanka abene awie na nka maka na enso bi o ha esija so aye no a afa ne yakofa ntoma gwa besoye ne ahwie hunsuo enti abotere opanyi kwadofo sukra ankoda nya dinda na wode am nshade wagu ne yire nani mu ase ama papa ni wo wuye na ni sunsu mo diya wankasa wo ha mi wonku ana ama papa na komatumi to ne yem kakra koso ni so aware wo ba oba ni na wuda oba ni nya ne bone da kwa ma kirekire oba na semboni bia nkire wiase ti bia panti no de aye nipa prekope oba wa boa no ene na bra wa kana asem nyina wo wiase ama nipa nyina hu oba wo ye still mabu na ni mu ase ama ebia ka obai na bia ka ba mai kura wawuo adai dia nkwa no de ye mo adia nkwa ana de ye mo timi adimami yatuma gunani mu ase obi so camera pa no odimami yatama na busa se na uwa ni mu ni so na didi na tam no sesi aya yegina mu se wo bibi a wo betumi aya and the antisa first no bebre ade ti konfo ni bi wo ha na kwahuru de mbeya nanso wo bebre pa nya easy cause ye hu say Akosu bi anya agudie abusuafo one thing ni say cases no aya na esisi e wokrom ha no ye won nsam bi wo ho a esia obutumi bokwan to ba bi ekwan nie what ma say utumi ekwan bi tumi boto ba bi ekwan nie e wo wiase e wo ba bi a na ye won nsam bi wo ho a eden de ma sesia ye gina mu uwo bibia betumi aya ansa na bia krata bi wo ha wonsa aka na asa bibi wo ha asi no ade na ekoso no ahoden akachire no enya nipa ne nko ahoden eyo man a krata ne free so ahoden enti so ade o say asem bi wo ha ye kra ye free mu etimi kwa court ebekwa ne ajane na ho ahoni na nkosi aga ekwan betumi afaso awura mu a pacho cases da bia de we kan ne afasese no enya saa de ni bi o wa saa gidie ni mpo no me kire wo enya saa de ni bi e de agira mu sese e won hada nim de akoso ne saa ho
Enya saa de ni bia ene agina mu sesi a mesraw se fa maame no aware ho enkrata ho ene na ware o se ono panyi kodwo suntam ene ade bia ekoso no munim eniama ekoso na ho den no ebro de obi adwen se ya asem tra bia wobetumi wo influence bia no anse ya twetwe sha akira na bia o hey set saade a enkaniama bia sisi me kira wade no ahunu ba bia ginan me bia de ketewa bia kyerɛw ebrepa mekom ba me bia bibi ketewa bia kyerɛw sawa wonim sɛ saa asɛm ya ye gyina mu yi eniama bia sisi a eniama bi sisi a sanka ye mama Akosua Serwaa ne nko a dwene na ho ɔden ne nim bia ne pemu a de emu ɔden ko emu oduro soso no niema bia sisi anka be discourage no from say ye kuro ya yetimi or pursue obi anaso the court case bi tentam obi what did me as me say mama Akosua Serwaa na wo ho na wari asmo de court niema bi wo ha se no onim Ghana mpa eniema bia sisi ama sanko no ani pem ene se ade bia oye bia nka hoden ni gina no nko ani so a enkonim se eba supporter oni bi ewo ebia esoro fam eba gidi anka bia nko wo pa wo ye mra mu se ye mra ne de okwa abc se de sitie no saa ebia nka na bema bu entimi bisa wo se sanya hoden bia wo soro ene ta ma me na tintina na mo to bi koso a kadia nyina so na nka maame ni begina so ema individuals bi wo beka se wode wo mokokot what mass na se ana mema wo wate ase wote ase omo ha editor mate ase wote ase omo tie ni betumi ate ase uni ani mudi nkomo enti wante ase amakasa besa wote ase enti wate ase no mahu nti so biem me say maame na asem ba kromo emfa nsa no wote de me ni onim Ghana asem oba no niam ba ko mienu asisi a ye ka no kora bia na bema bukakra wo se onya gidie se wote Ghana ade obi kokota abra wuni ahoden bi wuni sika bi wuni tumi bi wuni bibi ta wachi no kana bema bu kakra enti busa se ono anasem kese e be nanim no kora wo hwe no enka sa abre se nka ye ono nko a enka na bema bu anka na hoden wo fom tinka be ye den na nka individuals bu wo kora wakase wado mu ko gina mra no ewo nsam bi a wo maka efa ne nkrata onke be yedai enti musasa ne na ho ode ni firi he na ho ode ni efiri tumi kase a ka na chi ne nkrata na ba bi efiri a ewo se support no ana wo support no ama ne nkrata no ye hu se de sitie ewo mamu enti sa ho ode ni tumi eta na chi no enti se de no ye ono nko abiem eno aka se me ma asam bi akoto court asemasi ene se de bi wagidie no bi ayamfra ada ana hu asam bia na be foolish case enkosi hwe ne sa ade no me kira wo se ahode ni tumi akai de ekoso sesi eneti no etara sa hello atrasa so what you say aha enti tra atrasa ninti ani shaya egu akwa ukonshira na nda won bo a wo bebo na nwumre no ya wo mama Akosua Serwaa na abusua no ya da nyame asese that Lumba died as a German citizen na wasa bompaye se mama Akosua Serwaa and that Lumba ewa aware e wo Germany no no so ye German citizen game no a e change na ho odi nyina eho ena ejina game changer no aye nyame a waya adom na mama Akosua Serwaa ye German citizen Openi Charles Kodwo Fosu onya na baby kro wo wu as German citizen
na oni that lumba aware omumienu ware ye no wo mo ware wo Germany na ye German nkrata aware baby anyame afa ene ahode ni nyina eho ena echina so what you say last year ya ena Germany wo mo eje sa dual citizenship no etu enti sa abrekra so that lumba so na onko ekra no a na oyare enti amani tirim kra so okosesa no akoye sa dual citizenship ni bi enti owi as Germany a wonyo man bia ni what you say owu ye no so nyina mu nim say court be kai say that Lumba died as a German citizen enti that Lumba wu say Germany enye dual citizenship asem eba ye no kra no say no omu impa wankoye bi enti baby aye gina no case no a ahoden na me kira wo say asem bi wo ha nti say first ni biem ahoden kase no enyina no eho enegina ti uduru baby a na nkofo aka mo nsama kase a no abusa say oh hello that Lumba no owu ye no ye ofriko beso o say German na yire nso friko beso German sa ayaka hey nyame de ni hu yeah right I was saying kra gume this one for de nyame aye Samisi ntam kra no na ansa akwantufo ndodo na mbedru otukwaya on report say bia me bedru ha me ya ade say wa ha utu sa asase no yem se ma me no nim se enema nkoye sa na after so report say ni kuna wu no I was saying gume ya bro wa bre wonso wa bre mu atendidie enti mi bia niam bia niam wo hu se ma obi en sorry ma hu se nkofo nam comment section ase oh nkosi aga oh Ghana sa de na me fere pa o ade e me fere pa si etik oman mu na enipa bi adwem so oman we de wo ensam bi wo ho a enkosi aga eh wo de enipa agi adi no sa na agidi ipado do na okay Ghana sam enkosi aga oh na edo obi ano wo sika wa sam wo yesa ya wo tumi a hu abusuafo de ma we different no krata akwa ye ka ho asam nya Ghana tie ni ye medofo letter chrono documents chrono certificate chrono ye ka no enya Ghana na nyame adom wo mo ye certificate na mo hutumi no eka akire ewom ehwe ena de wo nsu nya Ghana ni ena na yire kro no nsu nya Ghana ni enti ama fa asese ne de ya loki ana enti me pacho madaroma se say dia aboa yen na ohwese de nipa bia sore ye no ma no ye den pa okrai mu na ontumi de omse sibo kire se de niam betumi asie no a senyame ampata na conversations no a empanyimfo bi nsa ka se course o social media no wonim se eya omabe hunu deda efa nipa no Germany na owu ye no deda e woni wo ni ho nsem no tina make a tell say deda a ekoso
ewo ni wo ho ensansam after someone saka report bi omo decide some the letter ena mama Akosua Serwaa na no maame no minim usa ensam bi wo hokra na wo mpese ho no obekọ na empanyimfo bi wura kromu a wo monitor so onim emrofo so no musi o made monitoring na ekokoso any social media no a wo monitor ne ma ne huhu no ekokoso sanhwe yempa baby a yenim se enka ho asam kra de ebi ebe ye den ebi di da court kra ebe ye den no ya hwe ya mo ye first thing ni wi a won be ye the second thing we call first thing first we see how many abre no mo protect German aware enkrata a German fo mienu eda wo mo ntam e call so Germany aba kwa be wa no a wo mo protect no any ewuo mu nsam ase de kokoso na ason no investigators no etit bie no and we better free marriage certificate one some kwasa akọ different side no enso ma investigations akọ very high so the name see kono it is better say drama bebrebe ni de bebrebe ni drama bebrebe no ebinu man kasa twa so a ebeboa nyina cause eniema bi wo etwetwa eniema bi mu a em se unsa maame Akosua Serwaa na ye the type ono no uhwemu a na drum ba wo ni nyina si ye ne nsem akokoso ni nyina no onsa nkofo bi wo mo ye reserved mo ntwetwetwe nsem bebrebe ti em so decide so na asem nyina menyame na nanim guase a yagu no se ni kru na onim ni kru na se ni na brabo asem pagya ni na brabo mu ni eso ne na gyan de hon de e wasa court clear no yem se hon na ahwa na attention ne ko ye enti onipa ne nso a wo mo te German montene so no se wukunu ewu na abeba amane na wa ma mo ahu se problem say wo ha they don't know afia nipa bi wura krom ha no nipa bi wura kro ni muye ye no ena nsama chiri dede aha afa questions akokoso so munim de etuam maam ne so ya de bi wo ha asase no wa nkeka ko ba ma ne kekese ni kunu na wu ha say enti nyame ya wadom na nyame ya wadom a abrochirefo no a ebi wo ha ye nkrata nti na wo se bibi wo ha wo ye wa ha na ade wura mu osade eno wo ho medofo se ukuru tikrai mu na wo te abrochire anase mpo wo yire te ha ena nso te abrochire anase de na mo guru nyapade egu ane ade ade a wuti eye pa de se ma ware no ubenya nkrata wo ho kire se aware da mo mienu ntam I'm telling you anumre endofo emfa ni agro srew emfa ni agro emfa ni agudie kura sremo onsa ha de ye di nkomo nyina na yesua de sremo se bibi nti ba kwa bedi baabi a na oh say enema bi uhu ni mu ya mesraw sad enkrata o micro am wo mu no so micro ni gimu mi enu tum sa awarefo na enkrata da montam asawarefo a ni ye mu pa no no ni ye mu pa no no mesramo ya busuafo a mo hwe yen bi wa brochire ebi wa countries ahodo bi wa Ghana ne mmea me obi wa ne kru te ha ne yere te ha ba ko te ha ne ade ade sremo nanka asem bi de senye nyame na aboa yen me ne umi enu empire bo
na ama maame na efre na Akosua Serwaa no aware na woka ho asem no so wo German montene so hey opanyi kwadwofo so de wasori a wokeka ne ho nanso nka ye hu ntoye ye hu nsan ye ntam sei ke hu nsan ye ntam sei asam de eda ya hu besan na ye nsusu ne ntam sei hwa wo de munim ade anyame aye niema se de asia hye bibia da na akwa hu no ti baabia ye gina sesia de se enkofo bi amwa krankra wo mo ho iya e wo mo nsem kaye mu a enye maame ne nko a ne aware a wo se da opanyin ntam a mo hwe because nipa na ye ka na wawu no wawu as Germany na maame ne so ye Germany ni